Bukuso shisha kumo kumo enedana uba chicha kumo kumo na minimsa obi adanyani dia kejagum mani jingum kumo kumo ejana so kumo kumo ejana so kumo kumo sayabana ejana so kumo kumo ejana so fireball rastaman matiasi krom kumo kumo brabesha mashishia toso kumo kumo mabwasie mechatoso kumo kumo metadia eyato meso kejagum manijingum kumo kumo ejana so kumo kumo ejana so kumo kumo sayabana ejana so kumo se yabana ejano aso abusuya yema obibia akwaba emfamla kasafire se emeso se yatrasi edia gudia wunsam no enso edebleo se mehwe me kasafire yana se mehwe eye studio honma sima edu awotwe enso atimi aboapa eye chese no mie no 218 ena se siabo ewo studio yatrasi gudia wunsam latest update yedeba na chese ne manso atimi aye kama enti ene eye Friday enti Juma Mubarak enko efmadin Islam foyina ene Friday eti yatrasi enkomo latest update yede ebro na ya hwese de enema enso ebetimi yakọ na yebekon comfort so na wotwa wie big game Manchester United against Arsenal game ewo ho enti yebetwese de enema enso ebetimi yakọ ewo that particular game enti community etosie pani Friday yaka say caution time day question hour question me and our 0536 30 40 72 0536 30 40 72 032229 6342 032229 6342 question me and our on sports anything about sports me ba cho overfree na what the caution number na yeso TV anotiri down me yankan focus ba na Bugatti enso the ancestor enso atimi aba enti obetimi afesia eye sima enum ene ade to na yafa sa cautions no na chese ya notin tana me bia enso atimi ai kama ni pomiensa ena ye hwese ye sabe TV aka 053630 4072 afisam so ha na Emmanuel Ajimabadu a former player at the Ghana Blasters what the ensem atutwa ensem Ben Walker yebedi won komo Samson Karim Abdulzito a coach at the ASANTE KOTOKO one so the ensem enso timi atutwa one so semi and Abdul Karim Zito enso atutwa yebeko the glorious Accra so focus soye yebeko hwese anima enso ekwa enso asemreba mu a yebedi nkomo akra enu a openia yefa esebuma nkama ba ha na yeni din nkomo on HS enso tefa eye MPP mo yekoni ko omujamo antima NDC ya no moye abai wote yi ene obeye anaso onye etie ne buma etie won nkomo san nkomo no ye be hwe frichim enu a ye hwe frichim ene ye sanso twas ye pia ere hwe frichim ya doma watch Saturday ye be ye na ya tosoro so na ya pepia so kama na ya hwe Saturday enso ebetumi akọ 053630 4072 me ba cho woko sha frebla na yentebe force ya konkrofo goso Bugatti Obani
be ma so makode yeah because na to one hoden opa so so you okay be nde nyame adom yeah na Friday na me crowd entino yeah no yes they prepare ye pa eno yentimi ama yeah no Thursday yes no nti o sene ye bana ye bogum na bia fine nti ye no nsem piece na wo kanon cause they say Champions League so for now ye hu ne ko aka last game wow yes so be about 7 games aka just a single game na awie eno nti me hwe de ko na isim se for now Barca team no Chelsea de now wo matrase o kakra omo wo 9 Chelsea wo 8 the way na de na wo mo no baby enam no ye de no ehu Chelsea Napoli Barcelona Copenhagen wo fie and ye wo djuma ye pa and ye goal scoring so wo form professor nsem Pierre and Arsenal it seems so mo 100% record yes 7 games 7 wins 20 goals conceding 2 yes they say team media omuji omo na support and prof na ye bejibre na e din komo bebre and attend they say o hwa we made for no e din komo say omo hwe avawa belo wajuma wo ye na isim say o my mistake pa say o say Zabi Alonso sanso ba no musa pam no because na juma wo ye na de na nya kura Jabaro abelo wa de menti da krasi oh yes some of the Madrid fans no want say Zabi Alonso they dig omo ye big mistake so yes also man ba no musa second biam because avawa belo wa juma wo ye na de Madi for nyabo treo. Oh yeah, indeed. Omunyabo treo. Madi omunyabo treo. Yo. O so mu ni se mu chem se senia nkane na wa oni tua. Na Zabi Alonso sini players na collaborate now. O timi se we ni de na men ku ni. We kotofo for no ba nsumu a. Oh. Ono wo hwe niam a o. Yo. O bet bibia ye fan ho. You are fan ha. Okay. For what? Okay. Bugadini. Yes, and ya na ye nti. Ya de ya na ye no. Wow. O ya na beto so to me say sisa me kwa mabre. O ya de ya na ye. Okay. Eti enebia question ho a. Okay, any. O ya na ba. O ya na ba sa. No problem. I was some pe producer. Because eno so nye ye ni sa banko aso de asem ba. Ene father number no so bitima ene so kra ene so kra ofo ene so SMP sana ba so SMP ti ene e timi fa questions yeah because we had I was say we can see you try now you solve this problem no say be na me on Monday no yes hard dream yes a hard dream ti na why timi fa question David komra timi komra okay oh eti me ba si ya woman munyai woman sa na beti kwa hye wono woman traf. Are you ready? Are you ready? For the thousands in attendance and the millions watching around the world, ladies and gentlemen, get ready to rumble! Hey. Right, eti abusia ne wansam ye kan ko focus ne ko latest no enso e de ba e wadwumade so ne enema nso atime kama wuti se yenya traseje e latest updating kwa ene ati panti on Facebook no e Malibeti FM on Facebook Malibeti FM on Facebook no woso atime akono ko hwehwori kama ne enema nso atime ko be ba topi sawu ko hwa obeshe na wa like na do comment enso timina baba me so me timake kare kama enso damo ewa twibade so na we pienso timia kama My Liberty FM on Facebook My Liberty FM on Facebook be ba topi obetwemai na the Liberty on enso timia to so kama na osoro atimia follow so no na pienso atimia presence all the videos and pictures no yero to so na oso atimia eti to so with evidence ya aye story bia enso de enso taso na enema nso timia kama DP enso MCR what ye to so kama na yakwam enemy me pa cha yan hyase fa to so na yente kama ewa twebode so na enema nso entemia kama na ene tiatiri we are your 25 greatest Premier League managers of all time. We are your coaches
ɔmo Premier League no we a greatest emakumako 25 ɔmo team says ɔmo performance ɔmo Premier League ɔmo coach ya no ɛnima nso temi ko yie pa ɛnso tem ɔmo na ɔmo say ɛne sɔfte coaches a ɔmo Premier League ma kyɛ obi ne performance na ɔmo nso temi sɔre yie pa no ɔpani a yɛ fɛ sɛ alas fɛ kɛse ɛnse sɛ wɔtankan ɛnso as the greatest managers of all time ɛnso Premier League no sɛ alas fɛ kɛse Pep Guardiola ɛtɔso mmienu Ɔsɛwinga ɛtɔso mmiɛnsa Jose Mourinho ɛtɔso ɛnan Jurgen Klopp ɛtɔso enum yɛpɛnya Carlo Ancelotti wɔtɔso nsia yɛpɛnya panin a yɛfɛ Sergio Ranieri ɛnso tɔso nso yɛpɛnya Roberto Mancini ɛtɔso nwɔtwe Antonio Conte ɛtɔso nkron yɛpɛnya panin a yɛfɛ Kenny Dalglish ɛtɔso edu a yɛpɛnya Rafael Benitez ɛtɔso edu baako ɛyɛ David Moyes ɛtɔso etumi no yɛpɛnya panin a yɛfɛ Harry Redknapp ɛtɔso ɛkyɛsɛ tumiɛnsa yɛpɛnya panin a yɛfɛ Manuel Pellegrini ɛtɔso etunan yɛpɛnya panin a yɛfɛ Mauricio Pochettino ɛtɔso etu enum yɛpɛnya panin a yɛfɛ Sir Bobby Robson ɛtɔso etu nsia yɛpɛnya panin a yɛfɛ ɛsɛ Kevin Keegan ɛtɔso etu so yɛpɛnya panin a yɛfɛ Sam Allardyce ɛtɔso etu nwɔkye yɛpɛnya panin a yɛfɛ Gerard Houllier ɛtɔso etu nkron yɛpɛnya panin a yɛfɛ Mikel Arteta ɛtɔso ɔdwe no ɛyɛ 20 position yɛpɛnya Brendan Rodgers ɛtɔso ɛtɔni baako ɛyɛ 21 yɛpɛnya panin a yɛfɛ Martin O'Neill ɛtɔso atwanu mmienu ɛyɛ 22 yɛpɛnya panin a yɛfɛ Rohosin ɛtɔso atwanu mmiɛnsa ɛyɛ 23 yɛpɛnya Arne Slot ɛtɔso atwanu nan ɛno ɛyɛ 24 yɛpɛnya panin a yɛfɛ Eddie Howe ɛtɔso atwanu nom ɛkyɛkyɛ 25 ɛtwe ɛyɛ top 25 ɛyɛ greatest Premier League managers of all time ɛna mete wɔn nsɛm ɛnso deɛ ntotwa ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsanketewa te Premier League no sinsia ɛhyɛ aseɛ ɛyɛ coaches mpempem a ɔmo nso atema pa wei ɛyɛ top 25 ɛna mete wɔn nsɛm ɛnso deɛ ntotwa ɛte Jose ɛyɛ Mourinho ɛtɔso 4th Pep Guardiola ɛta 2nd ɛna panin a yɛfɛ sɛ Alex Chapman ayɛfɛ kɛnse ɛti kɛyɛ ɔtɛm sɛ yɛsɛ papa no ɛnso tumi pa ɔdwuma yie pa ɛtima tima yɛfɛ Manchester United wei ɛyɛ nkɔmɔ a ɛfɛ pa mɛte wɔn asɔrɔ ɛnso tia tuta next one ɛni bi fɔ to so ɛ na yɛntwɛ sɛ tɛnɛma ɛnso ɛkɔ ɛwɔ dwuma de so na report a efi Morocco ɛban sɛ Morocco fɔ bɔɔlu ɔmo yɛ first pay na mɛyɛte nkɔmɔ sɛ ɔmo yɛ panin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Andre Niesta ɛyɛ te nkɔmɔ yɛ paa sɛ Niesta ɛbɛtɛmɛ take over as a head coach ɛtɛmɔ team a yɛfɛ ɛyɛ Morocco ɛwɔ this upcoming World Cup ɛnkyɛn mi tutɔ ɛwɔ ɔmo yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ USA ɛyɛ Canada ɛna ɔmo yɛ yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Mexico na ɔmo kɛyɛ a ɔpanin yɛ fɔ buka ɛka kyɛw sɛ te sɛ coach a wɔne ɛkɔkye ɔman a yɛfɛ ɛyɛ Morocco ɛkɔkye ɛfɛ Walid sɛ wɔntumi ɛnkyɛ AFCON a masa adwuma no ɔmo nso pɛ tumi agye deɛ firi sɛ ampa na report wɔ ɛba ɛna sɛ medeɛ toɔ no bi sɛ ɛnɛ ɔmo ne tɔpani a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ ntwe Niesta ɛyɛ te nkama yie paa ɛyɛ former coach ɛtɛma team a yɛfɛ MC former player ɛtɛma MC Barcelona ɛyɛ nkama sɛ akwata wei sɛ ɔnyɛ akwata wɔyɛ pɛni sɛ ɔpɔ wei ɛnso bɛtumi abɛtake over ɛsɛ youth coach ɛtɛmɛ ɔmo a yɛfɛ Morocco the Moroccan ɔmo national team no na ɛnɛma nso ɔtumi akɔyɛ wei ɛyɛ latest a ɛfɛ pa mɛtɛ wɔn asa no ɛnso tia totwa ɛwɔ dwumadi sɛ next one ɛni bi fɔto so ɛ na yɛnkɔrɔ bi sa na yɛntwɛ sɛ tɛnɛma ɛnso ɛkɔ Tammy Abraham ɛyɛ former player ɛtɛmɔ Chelsea here we go sɛnsɛ apɔntɛmi ɔntɔno tim a yɛfɛ Aston Villa na ɔkɔpa ntoma tɛmɔ no ɔnsa Tammy Abraham apɛti ɛpɔtɔ yi pa ɛtɛmɔ Chelsea tim no ɛti ɔkɔpa ntoma ɛnɛ tim a yɛfɛ Aston Villa sɛ wokɔ Premier League a wotim sɛ yes ɔmo fɔm yi pa ɛti ɔmo bɛ so mpefu squad
na ɛde nso tumi kɔ yen ɛtitami Abraham tutima yɛfa ansem via ɛno nso pɛ tumi yɛ totwa na pɛ nso tumi kama everything is done here we go ɛna ta face book no so tami Abraham nie ansem via nie te yɛbɛtwɛ sɛ tɛne wɔn nso pɛ tumi yɛ kɔ na pepe nso tumi kama masa sɛ yɛ tuta no na ɔta fafa waso pɛ tumi yɛ se eti yɛ tuta no kɔ eti faforo toɔ na masa wi tuta ne kama wia na si yɛ ti nkɔmɔ buga obi wɔ mo te sɛ wo tuta paa wɔ sɛ yɛ tuta na o frɛfrɛ ɛbɛ sɛ ha dwen yɛ tuta na no kɔ this time yɛ tuta na no kɔ yɛ mpɛ kɔ sɛ bia yes eti de kyerɛ buga yes onya abotre eti ɛgya ne yɛ to a yɛ mpɛ kɔ yɛ tuta kyerɛ so ko tie ko a ɛgyere biti mi ahyehyere bruta ɛni bi yɛnkɔ financial to so na obi bɛ sɛ mɛgya hyehyɛ no eti financial mami na mami nfan tuta sɛ ɛnɛ sɛ wokɔ ɛyɛ tim a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ pɔbɔku a wɔno ɔsɛ yɛfɛ ntɔɔkyɛm a na tɔɔkyɛm mami ni ka fɔ yɛn tutwa ɛnsa makɔ ɛyɛ tɔɔkyɛm ɔmo nso ɔmo asɔ yɛ na yɛhwɛ sɛ tɛnɛma ɛnso pɛ tèmi akɔ na wei ɛyɛ Sunderland na Sunderland ɔbɛka yɛ a ɛyɛ kyɛ sɛ teams a wɔfiri Premier League mu a wɔn players ɛkɔ sɛ ɛyɛ kyɛ sɛ AFCON Sunderland ɛdominate wɔn nyɛ 9 players na ɛne deɛ ɔtɛm sɛ yes after ɛyɛ kyɛ sɛ AFCON no players nyɛ nso tɛmi ɛkɔ taakye down ɛwɔ Sunderland wɔn kampa ɔtɛm sɛ ne ba nso tɛmi ɛkɔ yie paa na ɛno ɛsɛ sɛ ɔsɔ pay tribute ɛnso tɛm wɔn na wɔn hyɛ wɔn animonyam kama na ɛna pɔnti a yɛfɛ Bertrand Traoré ofie Burkina Faso wɔn ɛda hɔ ɔpɛni yɛfɛ Noah Sadiki ɛnso ka hɔ yɛpɛnyɛ Anta ɛyɛ Masuku ɛfɛ mo yɛfɛ DR Congo yɛpɛnyɛ pɔnti a yɛfɛ Chamdin Tabe ɛfi ɛyɛfɛ mo a yɛfɛ ɛyɛ kyɛsɛ Morocco yɛpɛnyɛ pɔnti a yɛfɛ no Rinodo ɛnso fɛ Mozambique ɛnso tɛmi kobi eti after say ɔmo nso kɔpɔ AFCON no ɛna sɛ wɔse ɔmo nso tɛmɛta players na se na ɔmo nso kama sɛ ɔmo kɔto ma ni ba ama ne ma nso tɛmɛ akɔ yie eti players no ɛna ta Facebook no so ɔmo ba dwuma yie papa ɛne ma nso tɛmɛ kɔ yie ba ɛnti mo antis players a ɔmo nso ɛtɛmɛ kɔ AFCON no aso mo te kɔ AFCON ɛna mo te wɔn asɛm ɛnso te atotwa ewo twumode so a enya secretary ponti a yɛfɛ Habib ɛyɛ Jerry ɛnso represent ɔmo a yɛfɛ Senegal wɔ champion eti ɔnso temi kobi a ɔmo nso temi abɔ ama sɛ sɔmo kɔtate down ɛwɔ Sunderland team no ɛsɛ sɔmo nso temi asɔmo ni mu no a enya sanketaka wei ɛyɛ nsɛm kakra ɛfiri ɛyɛ team a yɛfɛ Sunderland ɛwɔ Premier League no ɛna mɛte wɔn nsɛm ɛnso tia tutwa ɛwɔ twumode sɛ nanso a ɛribi sɛ sɛm yɛ taakye dampɛ na na wɔfa tɔ so kama ɛnoɔ no wɔyɛ no yɛnkɔ no mu saa na ɔmemfa ntotwa mfɔmɔ sɛ ɛna Chelsea na pa akɔla yisɛ paa yɛfɛ Douglas Luiz na ɔsɛka dema team a yɛfɛ Nottingham Forest na ɛne report wɔ pa sɛ Chelsea ɛwɔ interest akwatawe wɔyɛ central midfielder Chelsea fɔnia pa akwatawe na report wɔ pa sɛ Chelsea ɛbɛtumi anya akwatawe a ɔlɛ sɛ ɔmo nso ɔtumi kɔ long na Chelsea ɔkɔpa atuma ɛtema team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea ɛtuwei ɛyɛ kakra ɛfɛ pɔnagye Chelsea na Aston Villa team no ɛnso interest ɛwɔ apɔnti a yɛfɛ Douglas Luiz na apɔnti a Aston Villa na ɛnɛ Chelsea aba so pɛmi na mo Aston Villa mo so aba so pɛmi dia na mo ankasa mo hwɛ amekɔ he dabio mo yɛ mo mfa mo team Aston Villa ɛnkompe Chelsea fopa eti yɛ Aston Villa player wa ɛnka wo sɛ nsuma nka bɛkɔ he apɔnti sɛ wɔn so interest ɛtɛmɔ Chelsea eti to not from penny for say so apɔnti nso bɛtumi akɔ a unless loan day until end of the season on Samsung number tima yɛfɛ Aston Villa and as a part of tima yɛfɛ Nottingham Forest na ɛnɛma nso timi akɔyie etue ɛyɛ sema efo pa mete wɔn saron ɛnso tia tuta ɛwɔ dwumɔde so a ɛnya secretary infant tuta sɛ apɛntɛ yɛfɛ yɛn diamante na apɛntɛ sɛ kɛntɛma tima yɛfɛ RB Leipzig na of ayi ficus apɛntɛ
owo papa enya sanketwa abante wayi pa na eni de tima ye fem Bayern Munich ania besa kwatawe so ene sa kwatawe dan Vincent Company emanenta tetere phone bele obete krr press 1 year was Bema ayami wa bentia ayami wa peniye fem company coach atimo Bayern Munich na wan kasam say aye Bayern Munich team in terms of trophy and the player be on tire so say obejiche nkruwa e football career eti opportunity fem Bayern on some team can trophy eti Bema bra eti aye vehicles approach for year aye Diomande and Bayern Munich so interest approach mo and on fit of only belongs no on me former team ye fem Bayern by variance na animal store team koyi we aye some kakra efi Bayern for so ye pa and am te wan some enso tia tuta I want to money so enya saketo Casemiro and the Facebook no one champion coach Michael Gallic na said ye coach did the thing I say Manchester United Thomas ya obia say Michael almost Michael were champion coach said the mountain Apple Penia ye fa avara abelua Chelsea from some coach says no more Tony Fernand Liam Yenyo Denny Woye boy Rossinia Chelsea for say coach ni aye kenchua and a Bobokua ye from Manchester United coach ye from Michael Carrick and so Manchester United say coach and Shawa and Kayenyo Denny and Katima ye from Man City to Manchester United for a bosso Masa Comanso Besh Yepan no and openia ye for Casemiro say young phone to just say Yamia Tuma end of day season obe fitime from Manchester United name all koro tese nana kuma tese ni bibia ni sunsumina enso support team ye fani ayo tese Manchester United etwe aya bantia ye fan Casemiro and somebody to ta and am te wan some enso tema e wo twumade so a anya sanketa kratero enso kakre fopa me je jamu pompontwe enso tema e wo twumade so na ye kweremisa na ye hwese tenema enso pe timia ko enso mami mfan to tase ene tima ye fe Olympic team say omonso abawra ayo Dutch omoko for bantia ye fe content team apprenti compotuma altemo team ye fe Olympic team say na animal store team yakoye apprenti na some contract ene dra nem no otem sa kwatayo bo enya seketo second temotima ye fen fanot enso HS Rotterdam tima apprenti HS ay quantum timba na so second etima fanot Rotterdam ene da face book no so or sen contract anyone so pay timia koye or calling petimasi na okopa tuma kama na pepe so timia wie pae and so trapatia ye fen quantin tumba we kakre fopa na ye kwanumsa na fatie ka totoso na pe enso timia kama Chelsea kwata ye fen George Achampon and a report pan say are Crystal Palace also interest our pantia ye fen George Achampon almost akwatai ni papa na day in day out akwatawe eti bench na kwatawe chahate na eyitima ye fen Man City akofoma pantia ye fen Mark ayegui eti omuya pantia ye fen George Achampon second enti Manchester City no operi press omo former captain ewe tima ye fen Crystal Palace 19 good years ana kwada ye fen George Achampon enso a obotuma enti Manchester enti Crystal Palace omani abe omunta omutese obi na mumfiche na omutese de pako ponto Achampon na omaso ko be wido omosi owai George Amaka so way ye bonti e da kasa so wa hwe we efe mama ye ma hye kaso na makie tense kua eti Crystal Palace omo se akwata fa George Achampon wo mo ntere wujai omo nya akwata na epetima boye pa from ayimpo kwa fa Chelsea na enema so timeke akoyi next one eti piyanko pe paper na se yekwarimisa na pepe so timi awie pe
na we die mesa ultimate say anoden na we a top 10 a goal scorers ya enso our test a century na energy chenie openia ya failure Messi almost say South era just a little Messi a goes to pa na Messi goes from South from the year 2010 any para and never akoye at the penia ya failure Messi na Nico Stalin Anyone else to be koyepa. I Samia now 4 games and as a focus Europenia. You feel your mess and to say from the year 2010. I may see and I'm new say upon games 857 and as 853 and so tomorrow Openia. You feel Natu and so Tosumino from the year 2010 and so Adiba Nasa games are Natu and so point Nasa Ayanana 49 one says Samia 1 goes and so my say anyone so petty me Robel Wantoski and so Tosumino Apatia Yefe Roma Bas Openia Yefe say Ibrahimovic and so Toso Chesane Penia Yefe Luis Soles Karim Alhaji Mustafa Benzema Penya Hurricane Elton Zeko and Penia Yefe Cavani Penya Kuna Guero and so Toso Makuma Tua Mete one some and so Temao I Jumadi so Enya San Ketaka it way Esoke Fapa na Openia Yefe Diego Costa Buga Costa say and Sauche Obia one on a star of prey Tamanu Sia can activate na Obia's was and Kakra a buying bomo yeah in some way because Prof Brana Diego Costa is here kind of a match Chelsea and Atletico Madrid no say near Dino now will be okay say any defenders and Kodia and no more Elibiana bland no yeah but on the end already and the say bebo no dey ono oni obi anko betum se no odi ankasa but Diego Costa no dey ono beko nti be wi na card waje be dey ono dey mu ye tu mi nsakura kwan bia so be wuram bebo dey dey say no ho edi beton dey otum se ono wo nya problem ya beton obodo obetimi abo but Costa dey dey nyanse bo no kra ma na bia wo defender ono beko ono gina ono bia bo no o twan bo no firi soro ba na wo da na chi a wo wi a ono nsabe wo to atwene no ni attitude be atin se o mu stop play nya ho de ne dey make us ya ni sa o mu ya pe nice one eti eno aye Bugatti was a do be more dear na mamoda pam kama sense pom ni debema wonyi ni packet of country Diego Costa former player eti ma to Fantastic Kowi masa won twema kro no se da no nwi Paul nenyan sanketo si bayin bomo enso ne bono jesia na ono penia ye fe Diego Costa bon time no na se no bon kama geti sa na teso kormisa we ayensama ka Diego Costa enso tia tuta ona pantia ye fe bayin bomo ana mete wansam enso tema awo twumade so enyan sanketaka na eni openia wonu ayo omamperi etema omaya ye fe Burkina Faso ene wadwa na papa ne kokwa pa ye pa na papa ne kokwa pa yanse wasi na omo ye fe Morocco mo na mo se den tese mo ye tete wa Africa na mo Morocco fo mo fe se emme ka tese mo kwa mo nya before tese mo nya African especially se ko North Africa o jira fo se omo ye kokko omo ye fe Libya omo so mo ye kokko Tunisia omo so mo ye kokko Egypt and